Moja bi TV ena waso go so a woti a wo hwe yi ense me ko twi ko brema nyina ena ya hye obosa ye de bebrɛwo ene aware mu nsɛm ena bɛkɔ so ena nadwe a me hye obosa de akim o wiase afo na nyina US America Ghana China enchimo video na emfa free ha koso amane na ha ne tie nsɛm ɛkɔ pa ensɛm sisi Frankfurt ba bia kyese wiase afo na nyina ene ena ye bɛhye ase mo video no ena ha ya sɛ de esi hye obo no na onyankopɔn ɛbɛyɛ ho nsɛnkyerɛne bye bye. Mama kwaba ba ene dwumadi so e wo Moja B TV so eye mo sonfo pa akwesi ene ne de mini dwumadi ebremu e wo mo fifie mo me mama chi me mama ha me mama jo e ba Moja B TV so ene dai etrasema eda epono no so se emma ne mema hwan na ehye ne yonko so e wa aware mu emma ene mema hwan na ehye ne yonko so e wa aware mu menim se nkomo twetwe e be ye ode entigebre emra mi twa me ho abai me da ase. Moja B TV. Among for Momo Dia na Monko YouTube. Baby a mobeko bia Moja B TV ho. Say ya worry say a movie. Say a yedi adi bia say fan kwala ho ana awo atiti e bia wo de Moja na ko Moja B TV. You ho ma near my wall. Subscribe on YouTube we are called Moja B TV and on Facebook we are called GMB. Subscribe. Hi Lloyd. Ingeya ya kwa Moja B TV. Show ya. Minunti. Ya kwa Moja B TV. Moja B TV. Nyama wo. Mo shepa. Moja B TV. Wala no wala to akura mu se Moja B TV bibia wo pepia wo de gu wo oti mesem se bibia mo Moja B ya da mo asipa me mama kwaba sanso ba Moja B TV me ba mo nkae se Moja B TV you will be o German abrochimem Frankfurt yes I will be o UK so abrochimem ana we ye de free Ghana Kumasi ye de bremu e wo mo fifie mo me samo makwaba biem eba Moja B TV so ene dwumadie etie asem eda so eye emane mema de ohye ne yonko so ewo aware mu na emna mabadwufo abeka mi say mema o makwaba na yase dwumadie na say na ye wakasa bi say bibia mu no ema nti no ladies first so ye be sha fi ye mama Lucy ayo do doctor o mama Lucy ye ma wakwaba ya eja na impomti say mpacho nyame adom ye bia boko de nyame ase nyame adom mpacho na oswe nyame adom me so me ho ye de radias na say ye come insabonkum so a ye papa ye bra ye ejapo so ejapo ye ma wakwaba ya bia boko adradia dum boko oh yesu adum boko asem hu acha kakra me sho ye de yame ase so adwumenti no se be ma de e de so awa sanity ye wo ane de aso awo nti no sanity emra mama bejafo akwa abai ye be se enkomo twetwe na se mama Lucy ye be sha se fiu so emma ne mema de wo he ene hye ne yonko so e wa aware mu me da ase ena anwumre e chi adofo mu nyina e da mo ase yo aya no kra se emma ne mema de ohye ne yonko so wa aware mu de minu fa ne se bema bi wo ho ano kwasem ni nyame anim bema bi wo ho ano kwasem ni nyame anim bema bi hye ma so papa wa aware e kire se bema na aware awie no se in case cry say or share classmate ana se wadamfo bi ana obi ana ne wo adwumam ana ne tebro no cross o na se wuni ni baabi ni wakohia no na wuni ni di nkombo na wuni ne sere no kwa na ba ma nya adwin bonu bi chese wo oba na kura yu susui se sa adwin wo tirim ba ma ntimi susuma o se sa mebiri ba me yone ni sere osisi bi osini ne kasa em se be na mpana so ahu no adwin sa adwin mpana na man ebi so na nte sa o ebi so na nte sa kwa nanso enam se ba ya bi wo ha na o sa ye ninkunu o wari ya mpeso obi abakasa na yere ho ba ya bi wo ha oni oba atia anokwase mi nyame anim o hye ne so papa
say ebi a do Saturday ebi abesi na yie se bi a onko ana say birthday bi ana so obi ho ade ana say na don for bi kwase oh ena me di me ba birthday into me invite o ka ba me say da bi na anko ase ne say me ni tifie wo pia kwa bonte agya me mpene ena me say ba ma ne ye nunkunu wo ya ho ya ewa awawe ni say ba ni tu na na mo kwa ba bi na ye ne ya che say obadwin adwin bi dia pa oba no enso ana ente saa so oba ba na bi wo ho a ono ne yiri tifie a che say akonhuma kura ba ma ni be yi kura to ono oba na no no nyina adie no da bi wode ba no se minisika nti wo so fa bi soso enso no enka nyankopɔ amawa amawi asese emaware na oba na ebo ba nkonhumo ba ma nke oba akonhuma ana wo enso wa ma ne kiyedi enso ba na bi wo ho abo yenhyeso papa ni makura wawo wo mo no wo hwe mo yibi odobi na tan bi oba na koka wo ne no enya asam kotoa wo yenhyeso papa ya wo hwe kura hu de ene ne etire ne enkon kosie ana baba bi so wo ho na me kan say baba bi aye nunkunu no ni baba bi a okwaware na oba na wo oba bi a wo seresere na adwuma oba no mu na ye mrantie ene me fan say mama adwuma mama no do so sene mu ano na wena oba no ho na ko school nti mu mo pa wakono no mo sere nyima na beba infra brochire beba obayi na woyi wo mo de ma ono so ono mo sere nti na ma omo penasem na ba akososo ede nyima ba o hwe tone ma no kama o sika asende no ekoba sa no be ma nhwe din a o se se me yiri ni emembe sitie ene mi fra brochire ba wo no mo ni ade me yiri so ma nhwe yiri ma mfa me nansi famu a bibi ekobone kwa achew be ma ni simi pam kwa adwuma ho emma ye yi oba na di firi adwuma hwe ye yi na dia no afede o mo de ntokwa ni ade se aware ni agu ya kaka oba na sisi ye ma no sabio mpanimfo na kan se sobre kura onware efrise be ma ni ye ninkun wo ye nhyeso ankasa wo yeso ni obi gina hope na chase wo tete ba bi na oba yi kwa o se me ma ne nko mi ma wo nko da mi se twumi ni betimi ye pemi ma nko sempo ka kura na omu nyina yusu ka ba ko ana se bi kura oba ma ni yusu ni de oba ni yusu ni de a otimi ko je ka asafo no ko sie bi o de akoto de so ye ba pa ba ma tesemi a o de kokofa ka wo dwuma mi de bedi wo chese wa so oba no so ma wo tete o ha ko basa ntwa yenti mama mususu nhye o muso sere be ya ware no ebetimi atumpun modanse Mama Lucy aka sabebre ajapo papa Mama Lucy aka bebre emema ne ma ho ne hye ne yonkuso awari me chia ya hwefo ene ya tiefo nyina se ene soso mwanya kwanya na yenso enya kwanya ne mo kasa afa ya waresem ho no kwasem a ewo mu ene se wo hwa emma yenhyeso papa na wa hwa hu ni sa se wo hwa awade mu a ka bemba na wose ko hye oba so se odo doctor ka no nanso ene dide hu ni ene se wo no oba ne nam na wo ye waje so ba ware no a obeye boko wo ye angel wo ye bofo chese wo ye bibia ma hu se bibia ha no ana o wa adwuni bi na bre no training sa sei na wo de kawanu ko wura wo se kukuro hondo obobo hu se de wo pe no ne nsaka hu se emma no
so yenya kawani hye pe na afi no wa ba boss wo fi ho bibia nyam kankan se ya tu kwan me fa de se ya de wa kwantu nu o fra oba no wo efia nkoma wo no bedi kasa wo no beka wo be hu se oba yi oba ha obaba beboa me na wa ye nhihye yakofa oba yi edina ba unya de ni ba bedu buye na nyame ya na dom no ya ne pepa wie se kikro ba magina ye na wo ba wi ya obedam oba no betete wa ma wa hwa wan kasa na obetu akope ba bia kwatena enye eti mitu ye nwa ma no no fu se no kwase nie momwa na momwa mo ho asikakra wo fie na anye saade a ne saana se ema no ede abekode a for the be ebe jona jamo na mama Lucy o doctor no o ka bibi se efie ema bebe ma hye oba so far no uhwa normal ema bi wo ho no mu a o fa namfo bia ebia wo be hu se adamfo na oba na akwafa no emwa wo be waju se wo ka obua akonto bo de wo nim se ono no wa apa hand chew eti se tebia wan ka no ntum odoma kotia be fawo obo me ye we de fira adwuma mu eti me pa de me hu se ema na ehye mema so pa tete mema wo fie ehye mema so wo fie eti pa kuzi so busami a de metua ka cho no se ema no omo hye ye so papa medase japo a me hu se ema ne penhye so na de misu kakra minimi se ema no so be penhye so ene se kakra bom botoma na so munyuma koso a ya omo ta penhye so fa efise unisika so hu ana se yalie bi aba ana se bibia si ofie na be mani tin mo ne homodin a omo ta penhye so pa ye sabe ko bi mama Lucy ema no dear bay akwan anase dear bay ne ma mo pe se mo hye emema no so ase mo pe se de mo pe se mo pe ana mema ne ye mamo da bia dear bay ntina ebasa yo me da ase hye ana me kan se bana bi so ewo ho a de nti a ya na ba Paul ka ema de se ema ye nhyeso no ewo mema no bana mi wo so na wonya de wo mpem wonya de kwa eni ntino ekoba sana na oba no so anya no membo no onso ditia bema no fi se bibia oba ya ma no na mo kompem na nyije nwie ni pe ya eso oba sha ni so sana wo se eba oba sha ni so nanso no se wono kuru ati ho na wo kompem na ba ma ntimi nya adwuma ni ni aba fa oho de awo ni nyansa wo bi afa bo ba ma no enye wa adwen se je kompem ba ma no nya adwen ntimi be tena ne so ba ma na be hye ema so mama ni hye ema so papa eni ntimi sa ko ba sa na so ba no wo nya tenka ba ma ni na tenka ma na problem bi aba ba ma no ba mu a peja wo kika wo adeba de na so yeso tu anamon na boa ba ma no se de be ya wo mi eni nya ni je ba wie mu peye na ma asete amu wo mu ni awale na timi atumpon na timi awie peye enkanka se ye ni Paul kae no omo wa kwantu mu enya ma no ko na be fa ma no bi ko ma no bi su be fa ma no ko na wo ba bi wo ha ba no wo na adwen se me yire ebi amene le firi nkola abremu ni abo bra be sisese bra ha ndi se nyame ayo madoma bedru ha ese mi so be fa me yire ma ne be ka me ho na mpo so mi firi aduma ba kro otimi anu aduane ama me nya biadi oba be ma ne be bana dwuru po kama atwa pentokiti abe fa oba ne de na kokodru wi a na afa die wa hu sa afa de odru krom ba ma ne kasa mi mpa damfo so ho kro mi firi ho bai wọ́n na fufu na bẹ kyerẹ na me ni atie se bẹ́ẹ̀ ma wo ya bẹ fa mi jai wo bia onye bia anso bẹ́ẹ̀ ma no aboka wo yin se ni so so boafo ni nti wo bẹ fa no de namba na wa ba babua no
enti ba ma so ko wi sa ese o hye oba ne so si no woni ma bi ho enam fufrom me ko party me ko ha no ansa na ba ma be saa de na kira oba no ahye ne so no so e wo ba mu so ba bi a wayi le bi anasa bra bi a o start ebo enu nti na ba ma no be hye ne so enti ba ma de no kwose ni nyame nim e fa ba bi no enhyeso bi wo ha ya na etra so enhyeso bi wo ha a na ha adwen enhyeso bi wo ha e ya abotire enhyeso bi wo ha e ye wodo enti no yenya odoma ye ho na ye hye ye kase ye hye ma no so a ba bi wo ha ni ntwa yi ba bi wo so etwa yi enti ne pa mo chew ye kurinum ye manom ye papanom modaroma mususu hye e ma no so bebre e ya kwantuom e wo Ghana ha na mo de odo eni ami gie na yetina na wo hye bebre no ankwa aware no me fi se e ma aware no SPSita enti no nikakra meka ne se mama no do mo hye ye so de no so ba wi wo ho a mi nya botra kakra mai pamcho me na ase Tifo ni ekoso abon kaye se Mojabi TV ana o share Mojabi TV ebi wo Germany abrochimem Frankfurt and ebi wo UK so abrochimem ana yeso di somo efi o man Ghana Kumasi mo na ajapo ansa na beba no de minim ni se wo de bodejo atu jem na wa nkusa ehye ai ema no soso mpe kusa adentia se enu ni asem no ema no edu tambia ya na komo pa kusa na edu bebe a kwan a ya na ya faso kusa no ele edu tambia ya na ha adwen kakra so what ya say eti no ema no ka wuye bibi na ke bia ka niema enkoyi papa na wo pese wo tene ade no a na emu ntiase o Paul asama wo kame no nya adwen aduane de wo de to jemu na wo kusa eni baba akofo tena ho a ehye efiri se ebia na wo ya ade foforo so what ase enu ntimi no mienu tena gya no ho wo tefa metefa na wo kusa na mesumi kusa se me sore na me koye bibi foforo a wo so be kusa baabi a aduro no me wo be kusa ho na makwa aba mba me so mabeto aso tie me elu kusa na enu ni asem no ati ebusani agro no so what you say eti no ka wade de pakwesi kan papa mu ano no meme de me contribution kakraba na wo so de kakraba na ma wade na ide aso na mama Lucy ka asem bi se eduru bi na se be ma emo no ho emoden a na akwakofa nsem bebre aba na afi no oba na nya apa hand wo be ma no so enu ni asem no papa kwesi asem no na mama doctor akwa yi aba no so what you say na ansana be ma benya be ma ji abeka mu no fa firi ma no so what you say mama de ye ji an uyi ani na yi na ko uyi ani na ba but se oba no etetiu no wo hye wo so ni ma bi o ma wa dwen nya peace a mama sa wo hwe a wo be change sa wo pa ko fa baba tre wo be ka so ba entumi ya adwuma adekronti a wo change gi ana e ma no a wo ne na adwene nya pe no tana mo ntana ase ana se mo da kete so no ade ya achen no bisa no medo na nse won se me kompam a enye yie mintimi no nya adwuma yie adentira ende se o ba ne na obe hu tie akwan bi a meme ye be ma wo na ja so ye oba nti meme ka be ma de nti wono be ka akwan bi a me change gi ana enye yie no adentina na me nyina anya adwen na ye hunu kwan be fa so na first pastor me si change gi ama woni gi ne ne ntimi nwie peye no adentina o me nyina adwen enye ba asem ni na ene se wo ye be ma na wo akwantuom na se ye mfa se Ghana hampo na se wadwuma se ya masa wan kasa ba hu se yes gi ado kra no ye ma o me ho kwa no wa change am na yi so what you say because oba no na say no o take part etino wo be ma wo na wonim die oboa enya adwuma oba no e be hye wo so wa hwe a wo be huru nkukuom wo hwe a wo be pra wo be si niema wo be dwale nkora wa wo be no aduane
o bo ko no aka na to so no o creditors no o de kan more size because wadwuma say okay tamu na wo sika bia na wo koba no na respect ane bia oba ne wo ma wo no sese na afiri ho afi no oba no na I home so so what you say na be ma wo sa problem we a uji na bere na yiye kan crans pack entimi ka kira wo sese koba sa na mumienu ntena ase mon fan paibo fi se awale no mudi kan awale mo sire onyankopon se wo ma mo nkwane ahode ne wodo ene kroye ene nyame mu nyansa adenti na ode we nyina adom wo na mo kwura awale mo wura firi nyame mo wura firi paibo se mo betena ase ne problem bia ba no be jasa problem no e dia me nyankopon se wo mra mu wo metena pununity eno ne de wo na wo kasa asem we o ohun we a wo kan kaye kama na satan be ma na anu be na ade ko kasa yensesi asem no ohun wo no sat si jese odo doctor wo yan hunu ba bia me maduro no so wo hwe enyanum na adofo enkomotuhwe na ye de ye betwa ye ho akogye abofo nkato ye ba ye beto aso twen ye. Here comes a lifetime opportunity to recover from all the losses suffered as a result of the All such payments are paid into your account on the 1st of every month. At Juejimo, you can choose to refer others to buy product packages, and for every referral, you earn 5% to 15% daily residual income for life. Live the good life. Earn for life. Register today with Juejimo. It is not rocket science. It's simply buying and selling of TJTM products worldwide. To know more about Juejimo and how to register, call these numbers. Aba Saba Mojabi TV so me mo ati asese enne enkomo aye twetwe eye oba ene bema wan na hye ne yonko so ewo aware mu ajapo yeko na o kasa mesese to aso sa asema na mechanic a ene se wo hwe ye nuanom ma no a ka bema patiska aba be yo ho ade minim emadodo akoye bema ho ade so what you say mema betis ka ba be ho ade na mdika ka say se woni ne koto ana se woni ne deti a unse ntiase ewom kama no different now bre now de ka wane hye ne wi a afa ni wahura tena wo kon so na ododo doctor say ye entrance ne yanka atrance ben atrase ben ne buo kura ni ho sa wo no first na we yakoma to hono ma no ofa kodwom ba no nya kakra to hono sese no adwuma sebti bia sa de na firi ho
eti wono na sese no wo ya ade no eti wono wo muhwe empa so opa no de be ma ompa wo mfa ma utumi nye koto so what you say obi aja na yire ho obi aja na yire ho akọ dan efia omutimu no watu aja oba no ho akwotena ba bi because asumdwe nti bible kura ka asem bi se woni oba tokwapeni te dem a fanyam se kwa akwotena edan no soro rufi no frotena rufi no so na wiamo eno mbonu ba boa wa che se woni oba tokwapeni na oba nani eden ebetena edan kuro mu masa obewuntem obewuntem etino emano enti so wohwa o man ni mu a emema wuja man deda bia ya dwendwe ne so so oba no be titi wo saa obetiti wo saa wunya wu ya pe no akankra na hye omoyam afi na obohwe no obewunu wanye 90 obekọ 95 afi no wanyini no ofili na wo be man de na nkese kra akọ dada so eti pakosi no kremu no emma titi mema papa hye so e wo fie na so no enam se ye pe wo mu na omo ka ye hunti no omo ya na ya fa ne sa na ya ka omo hyem so hu na ye ne omo aka bu mai ba ko na yes apa na ye se ye nka de a emema etie mu nyina mu ni ye ho adanse mu ni adanse se emma no omo hayen na omo hye so papa me da se Mama Lucy ajapo aka bi na me kra minim kra no se bema sika wo ne ho ana se bema wo ne bibi pa no obo wampo kra na obambu se mira wo sei na se ne ma sha ase dane pe na efi asesa adentina etesa yo no kra etesa ana me di ka kan ye se awale wudi ka akwa osire nyankopon se nyame mmra awale nu omwo no nya kumpa na anya yerepa enso no nyankopon bebo mo anya we nu nyina papa wukoduru wie a na ba akwa mana betiri so hwe ememe bi bu makwase papa kwan be so kire se wona na wale wie ye no wa hye obai so am obai kire se life we dey life oba ne nimbo se sikasa nipa mu oni mu ye enua ne se wo be nam se temeli asore ne wo be kwa ne dressing nye wo so si asore dem wo ane ye prepare ye ho be ma na so be iso ma wakonya yale a be oba na bubu agu ho owo ma obubu gu ho wie no senka be ma no so kura nya odobi ma ne se me ne me yire na sha se bo obra na duru mire se no wa yare a bia ka me kwa bakra kamen samra mechi mehwe ne se de sitie omfi no te na busuafo hwe de ekona no mo abefa no asi o asema mekan asi to on befa no ko ye be me na nsi ho chese won fi wonya ne hwe ene oje ne ma no so ahu obayi wuye be me ye na adwene se wo ko ho ene nsu obo wo a wo so obo me papa no ampampam me na so sa ba ma we say me na nka wo ba udu gate na no na maka gate na to me ma wo nwura ho efri say what it wo ba na ha no ne life nya make us sister no school ya ba yi a ye koi elbo graduate ne ma ne ade nyina ba yi ekọ bi enso nam se ba ma ne hye so nti ba ma ne hye so wo hye wo ba no nti no ama wo ba na ba dado a wo hunu se wo wie secondary school wo hunu se wo wie pole ohun so covers woni won man ko school nyina futu fry enam hyeso a be ma hye oba so ntino wa hye oba no so am oba no ai kurase ni a kire se wono a won ko won ma onya hye won wa yetmelele enu ntino emema bi hye ma so ma oba no timi wu abra enhye se ni wotam aduru ho ti mema no abi ye hyeso me ba mu kakra o brem ahosiesie de ansa na be mai ukọ wale obai kra se na oba ne na wo so hu na ahosiesie dada se ni obesi asiesie ne ho de e oba na se de enti untimi nka se ukọ awade ma be ma ne betima hye wo se insiesie wo ho ahosiesie de se nyenhye so untimi nhye obi so se wona wansiesie ne ho nanso ebia be ma ne betima ka se ebia atale a wo hye enye ebia ohugu ho enti menhye ana oba no so fin se eno no ope se wo hye eno na wo hu ne se eyenhye so ana se
oh there be somebody can say bema bi wo ho a ebi a adwuma mu a wo kora no oni mema na wo ho sisi bi a wo sini mema ni sitie mo sere on sa adwuma bi wo ho ate say first na papa bi ya adwuma wo to filling station sa filling station no na mu nkola ne nyina o mu nyina ye free so ahu to mo kota aduane say ya oba na owo mu no mema ni nyina timi yiri o mu sika ma no so nkota aduane ne mra ono no onto bio mema ne de na omo ato no omo de ensesa ne beka no obi asefa tobi wo de ato to one mema ne nyina ye fa omo sere kama enti so wo ye bema anasa wo yere no na akopie so se wo no omo ye saa na wo ye ninkuna so wo be fie a enema bi a wo ne wo ba ne be ye ne si bi a wo be si aya kire wo ba ne saa na do ko adwuma no adwuma mufo yo mo kota adwuma no mu na edie ene wo mpana ne baako si bi a me ba ya wo si ni wo mo sitie ne ade ne die baako wo mpana no Mama Lu na aso onyi ni se obey se na bi o nini kunu tie ofie enti saa se na bi oba ne ko adwuma se bi a oba na ba fie a se na one mema ne ye wo adwuma mu one ni kunu nye saa enti se oba ma ne be hu saa so no so be dwene adwene bi akora ya meka na asemu asi o wasere abontere kura bo hu kura mpo wo chia wo no na ne siguso sawati ase akora ne kwa awale no ma me ne papa ne so mo mpene ama na onwale no akora se chinchina be ma na na ope no no na be wale no be ma no so pe no na be ma na nyini sina akora ne kakra so ope so hu na ope no mo so be wale akola na wanya awale na wie a odu adwuma no no mo sere we na be cha na de a osikum we na be yesi a osikum de a na wo hye ne so se hu ba bia okọ utimi sisi ni se wo manan ko nya tale hye se wo kasa tale bia si bia wasi ahye no no ban ma ne mpesa enu ntina wo kan se manan fansha o kan o sisi ne ho collect se de be ya o ba sisi ne ho bia eya adwene bia be ma de ahye na adwene se si bia ne yire ne sitie no sisi ne ho e kama normal no wo kwa e bia na obi akọje no enu ntino eye nhye so pa chese omo je fe akora na faka no abo maame ne papa ho ombusa nsa ade ya pacho maame mrem ne baba bi o doctor de asem no kọ no wo kwa akiri dodo hwe be ma bia pe wo ba wasisi ne ho kama ni wo di na chi wo ko ba bi na so wotene chen a ayefe na me wo ko ba bi na wo ba betam kam na wo hu sesi enya se me ankasa kwa no enya me fe so what ya say na nsusu no e bia ebre bi papa bi kan se mi kire me se wo papa hwe wa se wo hoi se wo papa o hwe wa kokko bi se o ma me se ma me ade ntina papa hwe me na o ma be ka de ntura akiro ada no se mintra so what ya say enti se be ma no me fa se wo hye wo ba no so a na wo de ntura so what ya say oba bi wo no mu a wo be hu se wakọ nanim kakra me fa so wo ya adwuma sika kakra abanisem be ma no wonu akofa mpra foforo wa kire obetuka okokora won kraw so what ya say aha wo be hu se opia no okọ etu hunu kwan a oba no nam so eye ne nema na wo so mu ani da ho na wo so ma mra bi ye den eye adwuma ofie ono nya hye so no so what ya say etu no sameyere no na me hu se first rusubaya na wona muni se usubaya sesa awase me so mama ni yare da ho eti ema no edube bia na saa suba na mo pekino na be ma na ni abre was mama sa ma wonko ba bia wo ko no nipa na wo invite won kwa bia mini no eti ma wonko eno na mo fi se wo yesa na wo hye wo mo so no yesa hye so no wontimi hunu se be ma na hye oba ne so e wo fie bibia mu no na obema no esa akose ne yire ne wo abonten na wo no so oba okope no no bema ne kope oba afufuro na okose ne yire no se me yiri aduane kro no abi mame onya hwe anu ne se me ne te ho se wati ase nam se okope oba afufuro ni ntino okose oba no de na kire ne okope no no se ne yire no onya hwe wo fie emfa moa no enu ne de eye suban asem no woka no so what ya say be ma me makọ ware me yire na me ne to me pere na makọ ware no so what ya say eti se me se free me yire na chi akopa oba foforo a na se dia wo so wo ye no wonya dai wonye so what ya say
ya fa say ene ya asori wo ho ya yina ekwa asori ma fa Kristo se me kra na magenkwa mini ba bia fa bio wo nko a na anwumre ma kwa adwuma ba na me se me baba ya yina se na dia tina me mania e ya wa na ma na abasa eno ne ye hyeso ya wo be ma bi wo ho a hwe wo de ene ne ntena fra no pa ma ne nya adwuma awia ma ne nye anwumre ma ne nye okwa abonten a obesa akwa akoye so what you see ado e kramai be bi ni suba no be me bi suba no aja me bo awon bi da oh dabi ene we susu de obeya ba ne be ye de opa bia de ama no enso wo be kwa abonten so na nkyere se ne yere na oni ne wo fie no ni suba nyo na ni suba ye enti be me ne bi hye ema so a omo so kwa abonten koye de omo so pe mama ni bi hye ma so omo so kwa abonten koye de omo pe ne ye kan sanka aya de se ni pe bam na obi ade na abehunu nsam pa nkrofo be yi aba hye mama ni bi omo be hye oba so pa wo fie enso no onso ye ade eniema ense e wa abonten won ka so mena gene no kura to mu da na onyi ntomo no ba na bia kakra bompa ye bobobobo da kro pe na nyame yi be ma no so krata afre na eyiyi ba enso na won fa sa de no susu no se osini na yere siti wo hye na yere no so e ma niema bi a ense se oba no be ye kura no hye no so ma ne ye so wate de me kire no enu nti no e mema ne bi wo sa suban no e mema ne bi e wo sa suban e wo yewu ma timi se enkomana ye ote pepeso aye tree mebusa ajapo papa ya kan hyeso awale mu hyeso mane memo one experience hyeso one pen hyeso ne hyeso no ebi ne die hyeso no bi ne se one me yere no ana bia me pese me ba wo ho wo si da bi o mpene so what ase eno no ye kwan ba ko a oba no ya be ka setrimodin but hyeso ba kwan ba ko no de to so mienu ebia ebi kwa pa me be pese me obi invite me bi am pese se me ko wo si no me mpene mama wo nko te se de na me kana suwa wu te se de na me ka kire wo na ba be ka so o mpene ma wo nko because of say ebia we need say so was ka dia and they say mama lulu sika no we need problem so was ka e wa awade ni mu a we ye kan wo nka ho na mom no so we bema na so niema bi e nkoyie kakra wo fi a masa wontumi nko obekọ beba no atu punum so what you say e ye nhye so pa we ya because wo adwuma say wo na wo say obo afie kakra aduane opekra no onye ma wo obenu aduane obeserve no wa obeserve ho eti wo kra no wani nka fie obaka so wo hye wo so a wani nka fie da eti ema no wo su bia e wo mo ho a animu bia obeye de ahwe wo no kasa no kwa wo mfie wo na wo kra no wo wani nka fie sana asem mamelu nhyeso maka nhyeso japo amane de nhyeso awale mu nhyeso no ebi ne sei na mabejafo so ehu aware mu nhyeso bi awale mu nhyeso de bebre na me di ka kan sei ebi okra na obi invite obi ayie ana sa ayefro na party ana se wono na fofo kohia ba bi mafan se kuo bi kura na mo adwon mo atikuo ebi enam koye meeting o ma na betimi a short so o ma anko meeting no so wa hu o ma anko meeting no onu e ho no watwa wabo o be ya o ma anko da so onu so de wo kọ ba bi die a won die o de ne ho o pese wo kọ na de wo be kan de onu de wontie enti ne hyaso ne de aya niam bebre bi wo so akora emma kora ya wo mu wotimi esoma oba ne timi ka che se tenase nko tenase me se tenase enko ampa onko minim ya meka sister bi ya mo ko maku ne sister ne kan wum e se ofin se
onani ama no ho so o ka ne saa nso metei o se ne kunu suma ne ba na wo tia ne ba ne ntino o ka ne ba no tia o tia no ntino akura se me nkọ ampa wo nkọ ma me ne so ntimi nkan kire oba no be ma ne suma oba na be ma ne suma kwara na oba no se oma akura ne se wo nkọ ma me ne so ntimi nkan kire akura ne se frio o ba be suma no nkọ wo se wo suma na wo fra na wo tia no ntino e di pa kwesi so wo ma ehye so ni bi so wo ma ehye so na wo ka wa asem no enti atiefo ma ye ehye so wo se ma ben kwara chen ye mema ye kwa adwuma na kwa naba ma ben wo mo oba no betumi ne nkwara na ye one wo kwan bi so a wo bebe ma no last ayina me kana ha se wo be se na wo be ma no wa ye hoho e wo fio na ma no ne nkwara na ka bom bema wan hweye obekontem kankan se nkwara no peja omu kakra we de na ka men kan kwara asem na odo doctor na akotwe aba nkwara no peja omu kakra edu stage bi se o ma wie school e bia ware na oba no ne nkwara na ye one bema nyame ama wakwam wo so akwara bi a onko tinse maame no makwan se na wo papa so no wo nko ansa na atene na mena ire amana kwa ema ne hye so ni bi no so na me so me ka se emema no hye ema so no efa ba bi de oba ne beye na bema bema no so ahye ne so se o kwa ha me ma nko u yese me ma nyese me so ma me ba enti free ho na o so ma na wa nko no na wa ya straight power no so se free ne ko so ma na wa nko a ona de ne ba o ba kire ntumi wo no so ti wo ye enhyaso wa akwara ne so sa wate ase enu nti se wo hu niam nketen wo fie ma me fo ne da na di kire mema na nna mema no hye ma ne so fi se obi ono wan hye ne so saa wo be oba no be fa be ma no so is be ma so bible say mema na ye efie ni ti sa wate ase enu nti ene koduru finfin ba bia mema no hye ema no so fi se be ma se wo ye sabio ye bote na no oyerete na hwe ne saa bibia abakas me ko akopɛ dan me ko ya ese papa ne de nka nkyere no but ne yere no na ehwe fie ne so de oba ne bɛka ene wom sɛ wate ase ba no hye bɛma no so enu ntini sɛ ekoduru finfin baabi na bɛma no so hunu sɛ awale a mawura mu yi me hu sɛ de oba no sitie ne ade nti me so mi ja me ho a oba no be fa me so nti esa me hye ne so e wo niema bi ho na oba no so amfa me sekan ankodwa nanka enu nti na mama bi so wo ho a omo hye ema so atiefo medam ase se moje emre na da ne da mo hwe e wo Mojabi TV so ene dai musonfo pa akwasi medi dwumadi a ene yetu ni din se emma na emema de o hye ne yonko so e wa awarium na ebre no aye bi enti no ye besire se ya beja for the ofutu a etwato obemaye na edasene yesa beto adwumadi ya so eti asem ya yesa beto aso enti ajapo afutu obe na de ema inu mema no afutu a memede ma mema no de omo hyela ni anyhow papa mema de omo hyela ni anyhow ema no ne ya na ehye mema so bebre enti afutu a mede be ma enu ma anum se bible say oba mre ne ho ase oba mre no ho ase se de wutie bia bre ho ase usika o bia o pedigree asante bible no kura se so oba totu a echirebe madam eti no me stroye nuane manum titu yenya ye wa kwantuo mu no moma ye mre ye ho ase emma emema no moma ye mpagya ye ho entia emema no ye mre ye ho ase ne basa bible say so oba wo bre ho ase a be ma ne beto so hu eti se we ana ye kan bebre no wo how ya de mama Lucy e kan kwesi so oba bi kwa wuyi etiti wuye ni na aye se wa amre ne ho ase kokunu no do no enyam na me ko bible na eka se be oba obre ho ase a ukunu be do eti me sre yenuane ma no se moma ye mre ye ho ase ne ye bre ho ase a emema ne be do yen emema so hu se wo yere abre ho ne ho ase a na nche se sebe bi a wa jimi
eti no wɔyɛ saa ɔpɛ sɛ awade no yɛ yie na ɛtena hɔ kyɛ eti na ama na abɛ no ho ase na wo so wadɔ no na ama awade no atumi ayɛ kama efie bɛyɛ dɛ efie bɛyɛ asomdwie efie bɛyɛ nkɔsoɔ ne nyinaa ne sɛ sɛ yɛma yesu ɛbɛtena abusua no mu a papa kwasi wo sɛ yɛka nyinaa no sɛ me yɛ sɛ me de my experience na wo so do experience a ɛnyɛ yie na mmom no sɛ yɛma kwama yesu ɛba awade no mu a ebedi hina na me no mehwɛ yesu na oba no so hwɛ yesu ye nyina ye hwɛ yesu a ye nyina ba yɛ kristo enti ebema awade na yɛrɛ ayi me da ase mama lucy ofutu a odema yo ye nuanom mema kakra me kan sɛ enhyeso bebreba mo hyɛ ɛma aso no ye pamokyɛw ye de ani diem kristo ye pamokyɛw sɛ ye nyina ye nya abotere sɛ de bɛyɛ a wo ne oba no bɛtena wɔ asomdwie mu ɔdɔ kwan so anigye kwan so na me bra Paul kan ye no sɛ wo ma kristo bɛtena aware ni ti a bibi biara bɛba ɔhaw bi anaasa amane bi wɔ aware mu onyankopɔ bɛpepa sa ɔhaw no nyina afiri hɔ enti kakra me kan sɛ yenya ɔdɔ ɛma yɛn ho na mɛma no so yensusu ntimi hyɛ ɛma ne so ɛma yare a ɛnsɛ sɛ bɔ ɔba akora na abɔ no na wawu na akɔfa how bebre di aba ama nkura na bɛyɛ bɛɛdin ɛwɔ so a ebi kura saa ata baabi obaduro no ware a enye yie na nso no nam sɛ nkwala no bɛm ɔba na wu agya wɔ ninti no na wo de amememfe saa akɔware foforo asa abɛma sɛ ɔnhwɛ mɔfra no te esrɛ mu mumie nyinaa mfa koro yɛ ne ntiaseɛ na yesusu nhyɛ mmaa no so bebre enyema bi na enko yi a ɛyɛ ntobo aseɛ te sɛ de ɔde menka to gym na wobɛkusekusa nkakra akra na bɛbɛn na mu bɛdie no saa na aware tie nti mo yɛ ne saa me fin sɛ mo aware no wɔdɔ ne anigye bɛbam ama baako fom baako a mo mienu nyinaa de wɔfom no yɔnko no bɛpa no yɔnko kyɛw ama yi atɔ yie na aware sɛ wopa wo bi kyɛw ba pa wo ba kyɛw bɛma pa bɛma kyɛw a ɛyɛ ma aware ne timi tumpɔn ma obi ahu the left and right ne kɔba sɛ obi bia bɔne no ɔse me mpa me yɔnko kyɛ wesi me mpa me yɔnko kyɛ na ɛkɔfa ntoto ya ba aware no timo nyina mo nka mom na aware ntimi ensi pinsita edamo ase medam ase sɛ moje emre hwɛ mojabi tv ebi wɔ Germany abrochimem ɛyɛ Frankfurt ebi so UK yɛhwɛ de sumu free oman Ghana a ɛyɛ kumasi mo meda yaboafo ase a ɛyɛ yɛnua bɛ ma sack a dani da wogina camera echi etwa ye ɛma mo hu ye sack etwa dwumadie bi te sɛ awadreɛ birthday adoring naming ceremony kyɛ program ahodoɔ bia wo frɛ me nua bɛ ma sack a obeya ma o pese o twa o live streaming so ewo any social media platforms so he's available say obeye ama o and the number is 0553 286218 0553 286218 minia bema sack so minia ba jimaima owusu onu so say fresh natural beverages local beverages amount fruit drinks no sobolo fresh yogurt any drink bia local beverage o person dey program bia no wo fe minia ba so a obe baba biara obehia no na oba be deliver service amount ono so number 0245 332197 0245 332197 ye ejapo papa ye bema o de o number tuja na wachia yo mechia yahwefo ene yatiefo nyina awurade nhira mo se da biara da mutie Mojabi TV na program yi koso sister Akua UK na wo mechia o papa menim se program yi obetie bi na me number ye 0243 218643 adana me ka mo se yame ye wadom na wo akwantuom na wotumi eye bibi kakra wo fie na wo pe kitchen cabinet wardrobe empa enum decorations bia eye furniture side a frame sa me number me da to dwai na ye betumi e dia aboawo amane ma yina aye kama obeba no na bibia aye kama ma na wani age me chia obia nyame kamo mamelu me be se so be chia otiefo yo ya chia ya tiefo ni ahwefo
se nyame ma mo nkwane ahoɔden ne da ne da nyinaa mo de tie dwumadie ye yɛda mo ase nyame hyira mo ɔnto mo nkwanem na de mo yɛ bia wo nyame ma ne nsa so na enye yie ɛwɔ Yesu din mu me koi na me chia madɔfo mo wa abrochi mamu nyinaa fisa mo dɔɔso mentimi nkeka me chia wo bia ɔdɔ doctor ma Lucy me chia mo nyinaa se nyame hyira mo me koi na me de me number betu dwa me number yɛ 054 82 15703 054 82 15703 ma Lucy mi wo Kumase tafo ahembronum Jet FM ehwa na ma Lucy mi wo eni anom se wo pekunu se wo peyere se wo fra mi number yi a se ya abrochi mam se ya Ghana ha na me na madom so menye bia ma wani gie so awie wo peye se wo yare koko ana se wo sisi ya wo dia ana se wo asthma me pa chaw fa number yi na family tuo na bra beto aduro ni bi na ye na wani je nwie wo peye se wo ye bema na wonu ku oyire kwampamu a na waje mu mesrew fa number yi na frɛ oba obenya aduro dia ahwe wo so ama obema na timi agina te se osobonten ho koko oba wuni atenka enkanka ye nuanom a wo mo aduro wo mo mani posumu me wo wunya atenka me wo na aduro ho ntibra na odo doctor me ma ubi na serebe ya wo dem wani bagji bebre ama wo ho atowo asepewo ewo Yesu dim edamo ase ye chia wo bibiara bye ewo Yesu yedamo ase se mu jimre ehwe ye ewo Mojabi TV so because abom nkaye se Mojabi TV ewo UK ana esawo Germany eya Frankfurt abrochi memo ye the way so esumo every oman Ghana mu ye be say mo like it mo comment na mo share na mo subscribe to our Facebook and our YouTube account no ye be say mo share ema adofo so na omo share na ye be say dwumadie ebia ye fumo baby so to sini ye be say emra mo comment no mo kire na yesuso yemwa madwumadi enkoso da sene yesa baba esomo na me se ma sa abonka yese eye nua be masak na ugina camera na chi etwa yeda ye papa Paul a oje mre eba dwumadi so yeda mama Lucy aseso se da ye twin nsa frɛ na oba no be kan nsa me de Japan number ni se tudwa biem eye 0243 21 8643 0243 21 8643 so we pay say your bowl dance kitchen cabinet in kunya bibi bia carpentry work obeye amount mama Lucy number no so 0548 21 5703 0548 21 5703 mama Lucy edro biala wo hia biala mama Lu edbedomo na waboa se empem bibi biara yadamase se moje emre ye ka se nyame nsa mu nyina mosusu a mo hwe ifa abrochime mosusu ani mu ye adwuma abrochime mu nyina ye ka se nyame nsa mo yadamase dasene yesadum bohia mo baba Mojabi TV amonfo mo modia na monko YouTube bebi amobeko bia Mojabi TV ho se ya waresem se ye movie se eyede ade bia se fa nkwala ho ana awo atete bia wo de bomodia na ko Mojabi TV fu ho ma ni my world on YouTube we are called Mojabi TV and on Facebook we are called GMB. Subscribe. Ya kwa Mojabi TV. Show ya. Minunti. Ya kwa Mojabi TV. Mojabi TV. Nyama wo. Mo shepa. Mojabi TV. Wala no kwala nketewa kura mu se Mojabi bibia wo pepia wo de gu wo oti mesem se bibia kura Mojabi yeda mo asepa